Ei Dɔki ɛm wei yɛ tears of happiness anaa adɛn na wosu? Dorcas Mama. Dorcas owusu ansa? Ma. Wei no tears of happiness anaa? Anaa na wo yam hyehye wo na wonyi wo ho ni? Ma me yam nhyehye me. Na adɛn na wosu? Deɛ nti a ɛwɔ sɛ mesu ne sɛ ma hmm akwadaa no ɔn hmm akwadaa no tumi bisa me hwan ne me papa mama deɛ ɛma ɛna hmm mehu asɛm koraa a menka first mɛda mo ase Mɛda mo ase paa sɛ mede m'asɛm bɛtoo mo anim a moangye me ayi mu a moayɛ. Wose mesu. Me ba no kɔ sukuu biara na ɔsu. Ɛnyɛ sɛ ne papa no nso ɔnni bi o. Wo ankasa a wote hɔ wonim, w'ani tua sɛ akwadaa no yɛ wo ba. Na akwadaa kura kɔ sukuu a, 40 cedis, school fees, akwadaa uniform, ba meka sɛ ka mɛtam ne nyinaa de aba. Wotena wiase na woyɛ sei a, sɛ me mpo koraa na mayɛ wo adeɛ koraa no a, wo ba no. Ɛsɛ wo ano ano kɔyi wo ka, ɛnyɛ ne Mama, mfomsoɔ. ɛnyɛ sɛ m'ano akɔyi me ka. Ɔno ankasa ɔnim sɛ akwadaa no yɛ ne ba. Ɛnyɛ sɛ mama m'ano akɔyi me Na ka. sɛ wode obi mfonini ne obi video kɔkyerɛ no sɛ ɛɛm asomasi ni a, ɛnnɛ nso ɛtumi si o Dorcas. Wohu sɛ obi tumi hwe obi bo o. Ɛwom sɛ dodoɔ no ara, mmarima dodoɔ no ara no, ɛyɛ a na wɔn feel sɛ ɛyɛ wɔn mma. But ɛbɛwie akyire no, na ɛnyɛ wɔn ba. Enti sɛ wo ankasa wopae mu kɔka sei ne sei no deɛ a, ɛɛm ntontom pɛ na ase fie akɔ na mframa aho no. Hmm? Dorcas, Mama. mfomsoɔ no a woyɛɛ no nyɛ biom. Ampa Sɛ kyerɛ barima ase. koraa nhwɛ akwadaa no a, bɛyɛ a w'asɛm bɛyɛ dɛ no, wonkɔka nkyerɛ barima no sɛ ɛnyɛ wo ba. Mama, yaw na maa mede kaa saa. No ɔnhwɛ akwadaa no. Sɛ wɔhwɛ no mpo koraa no a, mama, no ɔnhwɛ akwadaa no. Na ɔnhwɛ no na wasan akɔka akyerɛ no sɛ ɛnyɛ ne ba. Ɛnneɛ se no ɔno koraa nhwɛ, kyerɛ sɛ ɔhwɛ no. Wo nso wo se nyɛ wo ba a, wei deɛ wo sɛ yei. Koraa yare da hospital sɛ ɛyi producer bɛka no koraa nansɛ me frɛ no me ba no ne yɛ pɛ mogya me frɛ no sɛ ti DNA ne mbaayɛ ɛnso wo te ha o wo te Ghana ha ba akora no aduru sɛ mi deɛ ɔbɛgye wo ba na nka ebia nyame nfa saa ma nka bɛka sɛ ɔbɛgye akora no akɔ Ben wo didi nya aduane hyɛ mu di ɛkae sɛ wo ba nie wo nkae sɛ wo wɔ ba. Okay. Me ka ma bɔ deɛ wotua ne nyinaa ma me direct. Doctor. Hmm. Eh, Nyame nhyira wo. MMA labs ne deɛ. Ka ma bɔ. Wobɛtua ma wankasa werɛ bɛho wo. Hmm. Ne deɛ. Ma akora di me nya sei. Ma akora di me nya. Wogu m'anim ase. Wei deɛ wɔno a ne kɔtua no ba. Ayi wapaase.